Why no nsuo ntwɛn wɔ pɛ abrabɔ a yɛbɔ no dansa boa nsuo na ɔsɔ no ntwɛn wɔ pɛ ya na bi before your program sɛ ade no yɛni obi a kan asɛm akyerɛ ama na aboa yɛ nanso sɛ yɛbɛte asɛ sɛ yɛntwɛn ne pɛ bi na wɔne mmerem na bɛba no sɛ la yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ nsɛm ni na wɔgye asɛm yi so wɔgye de asɛe wo nti na nka wo nsuo twɛn wɔ pɛ na nka akokɔ wɔ nim obi atɔn na wadeɛ mu nsɛm paa ma yakɔka ne basaa sɛdeɛ ɔka no yɛ saa na yɛka no wanu nso antwɛn wɔ pɛnti bɛrima ne te wɔde to hɔ a oyieye na ɔrefrɛ no sɛ ɔna akɔka kyerɛ maame asomati sɛ nti wabrɛ gyiwe awaleɛ no ntimi bi nsuo a wantumi anom antwɛn wɔ pɛnti asɛm a nanka ɔsɛ ɔno nsuo twɛn wɔ pɛ ne yɛbɛsi akyi odi kan akɔtɔn ma abusua no sɛ ɛnɛ nte saa ɛnɛ ɔyinjoy nanso na abusua ebu ne kuna na ne yere ne mtia wantumi anom nsuo antwɛn wɔ pɛ sɛ bɛrima ne wale no onim nsa no mo ya na adeɛ bi asi a ɔbaa ne nima bɛrima ne nim na ho awreho di na mpo ati na ɔkɔnom kakra awale bɛrima 2 years hu bi da one day to ɔbaa ya na ɔduru ne maame fie saa akwa ne de nneɛma bi ahintame o ne kunu buraburu na no a wɔba fie wo hunu ba bia wontia na abusua ne som ɛde abi so bo yɛ saa abra bɛɛ de yɛmpɛ yɛso ɔdaadaa yɛ wɔ ɛna ɛbɛtwi bɛrima yɛ ni no we said bɛrima yɛ nim nsa no na awɛhoɔ bɛyɛ namfoɔ yɛ kabi yɛ wɛde nyɛ yi wɛde mu ɔdɛ wɛde ɛte na ɔde kɔ nom yɛ onim nom nti na yɛ ne yɛ no anko bɛyɛ nom so ntwɛn pɛ sɛ ne kunu bɛsa yɛ biem ana ɛte sɛn nim nsa na nam fofoɔ sɛ ɛkɔ sɛ anko ohunu ne yɛ wɔ hɔ pɔte ɔkɔtɔn bɛrima ne sɛ efemfam bɛrima ne yɛ no ɔsi bo me nom bi da me nam fofoɔ yɛ ni adansefoɔ sei na ɛkɔfa ayɛ na ɛde baayɛ de nsa de me nim no na so ọba amene nete na ade ohu bi 2 years one day pe wadimi anum so antwen wo pese ye man nka ye ntem na ye ntwen dabi hwe se etesa nsesan ye beba anase emma na otimi de makoma abusua de a ene mimu oha wa aware na se de se de abusua be kan ye mu pa akire mi omufom de hye na mentena mbabi ma wale se me yiri meton mani monyam wo abonten ndwunu nto aso bi mihia ba sa na obedi nkomo no nyamane asa na obedi nkomo no obaasa ye ne bebra enyeyi eya no nsuo twa wo pewate na me yasi no incident bi na mane baaye woni be ma na tena 10 years o mo wo da na me ya na me nsa kan wo baako ni kwa so obete fi se ente saa ya no nsuo twa wo pe oyire no tena ye de bibi ono na eyi eno eya na wo ka jo se osere wa se de ne ma ntene na na ye gesem no boa ne kakra ni ngu a wagina so ne nsuo twen wo pe nsuo fa twen wo pe ebi ni ho no ahye ni ngu na no aka bibi di ache no ani woni ni aye fam ndi de mesra ma abonto ye ni na ye nhwe mere kakra bi metima ya ma we nya ntokwa ka kire nse ye num so ntwe wo pe sa abre ne beba biya brabo mu no ni ye koso biya no ubanum so atwen to biya ya wo asem ye de ato so no wọ́n de wanya abotire num so atwa opo but waduma wura nya abotire num so antwa opo nti wo kwatena fie wan kantim wo so baye instant justice na so num so atwa opo asumdie ba nya okolis ne de ye wo no se nye nsuo na apese onum twa opo a anka wutimi ye ni bitua na so ka wo ho ama ne besisi ye na so wonum so atwa opo nti ugya ase wo de ono nkonko e wodo beba ama ye hunu ne eseye ne oyeye ene ne o mane ba asa yanu nso ntwa wo pe wale na wo ma ye a nso ntwa wo pe bi ananyi obi ya bi kura na wo ye mu ma no omka so mbo mu nya ya yalefo be bo fom ti na awurade ama obi emprese wo go pe bi ngochinya ngofo so se wo go pe mi ade ne beba be yalefo abegeji wa brabom utu fa be bia na no man so ne 90 afo me nyeye wo so be di 15 years still another so fa ne share chiri obe ye west ade e beba wiase e be ya pa no edi se bi nya meto ye funu ma jitum na num so twen o pese awurade so obedumu bia right time wo de ne o me ha wa de ne bebrɛ ko fu be djuma num so antwe wo pendi o maji o maboso djuma no ye kama na sika wo na ho ne baba akopedi odimi ne adwuma ne biem ni kunma ntam odimi ndina obiem onamane ye ponje no awa agro nya papa no ni kama ntam ho ndi to be bi ne se bi ma ya empire na wa nkopa wo de eye awade na de ma numusuo na fa twen wo pe dansa bo na se wo de wu ma wo be di 50 years ko be hye wo ne monyam wo de ye ni ma ye de ye abusuya wo de ye ni no one numusuo atwen wo pe because obi o dominiska wa nom ne ba
so nimso nya ba ne bia ne sika nhwa afoforo ma enti ne ye ne sa ni po ntimi nya hwe mfa ho enti ne ba yan so ba num so na odi atwen ope obi wa na busu yan kura ne gumu pa o but omu nyina hi omo e no no so ne ye ne MP no no so ne ba ye se ye wo akoma pa ne ba hwe wo ne ni akoma pa ne ma de ma awu bia wo de wakoma ni na be call ma ho enti ne aye ne sa di anu anum nsuo di atwen ope opere kope e be shi sika no firi se ye di asesa bibi na di ama wo ye num nsuo ni emfa ntwen ope djuma na ofa na katua nyew aye kam ba num nsuo twen ope wate nipa ni obre na ye awodie consistency in life na manipa abrempon ye kosoro so no bi nante a che di nokura manu ano na one day abrabo no dan na oni nipa papa nante ya otimi dan ne ma akase de hye wonsa nsuo twen ope be kan bibiri ogana mo nse sika ni bi awu no one akora bi a enam ni sika ye so akwan so be sika ni in the name of say onni bi no no na ye na akora wonna ne na nante enti na wonya bi a oso ono nso betimi nya bidi enti ne se ya no nsuo twen ope beba letima bonipa be nan num dia omo ya adefo na omo nkura bi so ya adefo in the name of say na start ye no ana me ye this way no na me ni makora no enti ene se frame despite dia ene ye mfo nso para destin ampa esisa utu odidi okoban de ono so koban ahoto de aba na me ya ye nkwa che ye nua selinko ni odi na chi o ni nyina ye jimi ye peska ye jimi ye peska no onu nsuo twen o pe gel no krediefo edi na chi akakra bi ba ne nsem no isi ono wo ne ka wo dem a selinko na ato ama no owo ne odi no mko program na kono ne se all 250 no amu no 200 omo ya ma na ye fetri se wona nam nsuo atwen o penti ababia etwa so ono nso tafiri bi ni mu bonko achinya meka che one se ya no nsuo twen o pe wa abrabo mu na dansa be be wa try visa be 3 emfa nsuo twen o pe welase skana de ye visa mfa so business bi mo so be ye duma na e be gidiri se ke ye du agidi one day pe wo se penye bi afro se ye ma invite ye be bia yi bia no ye pese na wo hu ni bia be kire ye afi no mbi aba fofo dan se na wa ho du sika try so de be kon enye yi nsuo twen o pe sentrin ru pe kun ye gane na hu open temba to bona no nsuo twen o pe beba na oba bi na de ni fi beba be wale okwa obi na be wo di ma wo ye na ye ne fe na ye de me ento nsam fro na be sra ye bi enye osika biem no nsuo twen o pe and condition pressure na ewo mu no na fe ntua na mo bi ona sa na mo no so be kwa koloko kakra na fe woni atutu aka wo se ye num nsuo ntwen o pe na dan se bo abrabo mu no eware be kasa me asenkunimdifo ya ewrade obekasa na yebesenkunimdifo nti ahokire bia wowom biada odofo nya botere wate twen ewrade ani wate num nsuo fa twen wo pe debi ebeye omna samwa yo yan chetifo and then so no mwana yiti na asafu mula Peter maybe obi achia no we obe kase ne de ye chen de bia na dako Peter say invite ne ha okay na no so obe kana e because ye chen de bia no obe chirem de e da na koma so pa because de bia program no o say ye ba de ne ya adwen de yaw em cha vera shito okay baby vera will be a me say okoto shito na ye ntwa vera mento oh ye vera vera ya no mzo chope ya nyum bia enyu amachi de swan ya anasa wonu oba akushia na se wokọ ba bi na wokọ kana se woka no krekere oba se meni bia fe na se be me fefa odwane jaw odwane jaw se ya enimrim de na mentwen em vie nyu na me ba be fa bia na me de bo ko hwebo so afe na me ba be twen ti sa kasa na ye kasa bia special Ghana yintimi e man peti enu nso twa ope ya we vie nyu me madua me de ba nyina me no ba be sum nyina ye se me benye bia firi ho na bia kofie ma me nwan ketwa ne ma me mo atom afi na ya ye bedua abraham na pese afifi nso twa ope
na abewa miehwane atutu na abro ya gopo emu wa o ko ba na be ko ja ya emu wa o asam na ya kan sa na ya traza o etu obi asabin prejudice na wanu nsu atwa pa for respect man okay fa buma enye yize ekwa na wa ya wa fe na sabin prejudice o de akura bi koto adwumam na wakasa akura wo fe na se de osite de tete na esi wa o tete fo no mo wadaje manipa tini afre bibi asiwa we de machine asiwa me bona koma me gusu nkakra no gugusu te se odua flowers na wo hwe no na koto adwumam school kura na wo hwe no ya hwe ne tenten ena ya wetumi da oba koto adwumam so oba me hwe no ana school mu ya dabi ebe no numsu atwa ope no wono no be ma no ba numsu atwa ope ba wontimi numsu atwa ope aye both side oba ne bema yentimi yabusuam yentimi ehuro awo a wonwo obi na obi nya ntokwa yawo eno ma ye be ka kire no awre wo sam ye be ka kire no to get say numsu atwa ope na be ye den patene ye tufu de ye be ka kire se unya adaje edwa aboa tate a dume bi ehuna koma